Enkran okopie na Agya Koo ankwatena East Legon. Enye sprinters no okonya aye. Okonya baabi efre ho konkoma. Na mo amunim nkran munim konkoma de munim konkoma abrabo se de ete. Saa time ne efre ne kiosk. Eno na ne abobobobo ntaabodan e na wokɔ a oho batani odamu eno mpo wo han. Eduru bresi ye etua na so wantimi antua. Wo no wodamu no obi gina bonte a wo pɛ wodan no. Ti eduru bre wantimi antua ye pamu frim agye foforo ba behyem. Konkoma eho na Agya Koo tie. Odanta abodan mu. Yenhwe ne Kofi Adu o. Ne yenhwe se de osi bi hya ase. Enu ntime ka akira wo se. De wonam mu biara hwe no ama na nhaw. Amina meja odo wa bibrem. Ena meti broni krom. Odo nso bu mi nkwansin bebre. Sama ye yiye. Kire se mashada so na menka adoma. Mami adoma e. Mashada so na menka adoma. Stugada adoma e. Mashada so na menka adoma e. Na mimi kwane McBrown nsansa. Mesa ba fie nsapan. Sadie mi ntumi o. Ejase ye yi a mema. Ebedi mi hu ametro. Me ma mi remfi wuda. Enti PSA Millicent ye. Dada same repa bye. Na no chuai. Ede ya nkunim die beba. Enti mashada so na menkado. Mami adoma e. Enyasam ketu abusia me mamu nyina makwa aba. I tap into his blessings. I tap into his blessings. I tap into his blessings. Enra obi e tap into Agya Koo's blessings. Efe eye so be unse nyame ehira obi na obe tap into say nipa kro ne blessings. Enra yen ekopi o obehwa na meti ba bi din. Moral lesson na me fa no ade enu no eche se abotre ewie nkunimdie. Abuzuafo Agya Koo dan a wasi no enye dan ketwa. Na yebusa ne se kwan ben no fa so a wotimi si saa dan we Kofi Adu. Oso share dan na si 2007. It came from 2007 to 2023. 27, 28, 29, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. It's a 16 years near. Enti Agya Koo share ne dynasty no obi wo hakora wo tie misesi a ne yenwo no. Abotre ewie mankunimdie. Kofi Adu. Ni dipa ne Kofi Adu. Na brantie yi ofri baabi miensa. Ne fa baabi free eye aguna jamaase. Ne fa baabi nso free amekom. Sanse Agya Koo odi ade wa amekom ahemfie yiye. Me pa cho wo konkran a ye frɛ baabi Jejeti junction sekire Jejeti Agya Koo eho enso ne fa baabi enso efri ho. Na abrabo ne hyase wa abra Agya Koo hoi bo wa bo bi pen ne nkwala abrem na ebre fufuo paase esi nipa mre de uyi Agya Koo firi mu a enye yiye sanse Kofi Adu abra ne ho yiye pa. Na we no esignal me ma minya bibi firi mu se obrachi nkunimdi oho obrachi kunimdi oho Agya Koo asom yie da bia na me ka kira amanfo se wansom a unya de timpanifo se wanya aboa ma aboa wunkum aboa ebreben ena Agya Koo career e hya ase. Ko Satan said na mekika ka wakokọ afuom wo fa ha wo yesei enwumtuo no wonumu acting ni wonumu okọ ha ni e pam no ni eye ni sei. Agya Koo koshia ababa obi ni e friend abena deda sa kosia deda nso ono na daroma e na obu Agya Koo e patro no na nya ne yire nya ne mpena adamfo bo modin ade ni wura National Theatre na nya asem ketwa said na meka no ahyase ne na edene because obi a wo free Kumase no akopie mu nkran ne wo bedi enti baabi a wo beda ene de ode behwe abusu enti agyaye na adwen se won tena se ema ne ema mfa na se sanso ye bema kwabrane bia nso didi ni ntinim
Enu nti also odi ni ti pempem. No hwe baabi a emmoa bepie afiraba. Enti abrabɔ ne de ne namua de ne kopie mu onkran. Enkran okopie na Agya Koo ankwatena East Legon. Enye sprinters no okonya aye. Okonya baabi efra ho konkoma. Na mo amunim nkran munim konkoma de munim konkoma abrabɔ se de etie. Eho Satam ne efra ne kiosk. Eno na ne abobobobo ntabodan e na wokɔ a ohoho batani odamu eno mpo wo han. Eduru bresi ye etua na so wantimi antua. Wo no wodamu no obi gina abonte a wo pɛ wodan no. Ti eduru bre se akatua bre na so wantimi antua ye pamu frim age foforo ba behyem. Konkoma eho na Agya Koo tie. Odanta abodan mu. Yenhwe ne Kofi Adu o. Ni yenhwe se de osi bi hya ase. Enu ntime ka akira wo se. De wonam mu biara hwe no amana nhaw. Emane nhaw da biara da. Na Nyankopɔn a woyi Israel fo firi nkuasom mu no. Sa nyame no oda so te ase. Na nwanwa adwuma a woye no oda so ye. So let me continue the story. Abrabo koye din ma Agya Koo yie pa. Utwa no ba bia ne ntwa. Said the American no. Ene Ghana wo talent na so ko ba bia yesi ehia working experience. No wan ma me ba bia mama anya adwuma na me dan nya experience. Eno ena na de Agya Koo pempem. Sometimes we have the lives of Nkomodemo, Bobo Kalamo. Ti abrantie na adwen so ode ni ti be pempem. Mame kan kiro. Agya Koo etoda agisi ewie twoba aduane. Ana twoba aduane ane kanchema. Wone ne wo ho. Baby anu wo serve no. Agisi ewie. Ansa na yetwa bi ma ne kanchema na mo a mo ye twoba no se wa wunim. Etoda aduane a obedie no ansa na Agya Koo so anya bi ayeden edi. Kofi Adu ampa aba. Ohunu baabi a ofire. Ohunu se fie nye. Ti wa matiri mu da ni nanim. Asempa na meka tro no. Awiemfo ma yetu kwan. Awiemfo ma ye bakumase ye konkran takrade so nwan honkro ne base ye kwa akobo brata male. Ye kopio ya de suman ne tesen. Ye twie ne hwe achi. Ye hunu se fie ye. Ana ye hunu se fie nye. Ne fie nya ade ne ye de aboa. Kofi Adu se wohwe na chi otimu se nothing could be. Bibia ni ho. So okotweka ede kwa ne maame brago. Ahwe ane ntomasini na obeton de akwa ape baabi. Adwitwa age no. Eni ntu abani tirim anya ne de. Okoso apem ko nanim. Se de be ya ne emamu be yie. Na mpa panimfo se modern bobu musu aba so to ama kwadwura nhyɛ ne den. Kurakuramu nkakra. Jese wante se yedi pa bi wa ha. Jese wante se ye fa we wa ha. Jese wante se ye we wa ha. Construction, call for dentia do, shoemaking, ni ade nyina. Agya Koo aye bi pen. Enu nti mu ananura mo se tap into his blessings. Enokure ubetimi atape na emum with hard work. Eni ahobrase. Enu Agya Koo ka asem bi. Oso ya branti anasa wo ya baba wa. Enkase makatua ni sa. Tietia na botoa. Esokokokokoko ebeye ma. Eyire ne huto gidigidi ahwa ankura ne kure nurufa. Enu nti wo behwe. Owiemfuo bi ba sebe mpradua sa woye masom nkakra no. Watimi atieti ataku nsempo ada maka prade ato ho. Enei wasi kumase fie, enei wasi nkran fie. Nanso sika de ba bebre, bi kodi galamse nya sika bebre, wamfa anya hwe. Timpanimfo se tietia ene botoa. Ye pa ye behunu so nti ne ye kyekere boa. Enu nti sua didi agabie. Da bia asem nti ene ye dokoto kwadu ane ye jam ho ye ntwa ntontwene. Sanse bedrum re bia ma bode ho akwa atwe. Ye behwehwe kwadu akira kwan. Enu nti wudidi a eye sua didi agabie.
enam wo ede nanso eto sia na epa akiro se wunya afa kakra sie sanse wunya ne saada enu Agya Koo nsem o kan nyina de me kwadwadu amete aka me faaye ene se ose wo ya branti anasa wo ya babawa enkase maketua sua sade akatua ne sua efiri be mfie be du no wagye sa akatua ne sa wunwuye no sa na abetimi de kakra nso ayeden ade asie wose etoda asase ne se dahane ahantan se edahane hene kura na enkase manya asase wo krom ose gye ne fa koto ho gye asase no ne to ho ne kuro ene tere ekukuro to enya kakra no baabi a wokwaje plot no na ehon so ababa be yekuro ye nyina ye nim baabi Agya Koo wei me ehon na metwam fa ekomikrom kane no manso ka ho na nefa wohwese de na da nkyamo so akiro na sibiti a madwena anyam se ba bedrum mre bia maho abie sa mekọ ho ache yie pa agye nra na futu a wotu ye no se de me kan so ya brantie na wo ya baba wa na wo fa e de abobra ebe yi ti drumre bia asase na wagye ato ho no e ma nenye wani ha kakra anwea kwara na ade beguso na wo de aguso fiasian kakra se de dan ni tie bia ye wa wo de ma obi ma pressure Agya Koo me say Kofi Edu say or the 16 years and this is adan no me ametie me minim se nka Agya Koo kura betimi di 2 years asi enye ne den nanso mpanimfo ka asem bi yesi se wodim wo ani mienu ehwe toamu a ekorobo ti asem ni yie enu nti ewo se wuye wei edan na plot ne edaho a wakwa akosi dan ba ko asisuo no ubetimi atena sa dan ba kunum na de ahwe wunyuma nkaye aba na akire sa wunyuma nkaye ni nyina be ye successful na sha se generate income a wo de apagya dan na si ho Agya Koo nyame nhyiraw ene wo futuo ene sande nro se bi motivate mrante ne mabawa ye ba o birthday na se efe keke aka bidam na nra wo hwe mpanyimfo ahodo wo hwe ni petitiri ahodo directors producers actors actresses abrempon na nanom ebepie ho be hye Agya Koo ani munyam na obi oje microphone na okasa bi a kire mu kire se Agya Koo wa ho brase enti Agya Koo wa ho brase enti Agya Koo wa no kasa enti enra de mi hu ye nie se Agya Koo twam ne sa akola aketo akora na peso obepeso ne be kasa so waye busy a onya adagye gina o ka kire akola ne se waye busy enye muna so nya abufuo kwan so no asere na Agya twam no akwa aba awosin gume baby a wakwa akoduri na ho brase na no kasa enipa de enye den amfonso wo ye ho wotu ewo wo na enso me nso wo me na enso wakata odi eso makata me de eso na enso etoda bedwam eni ehunu banyansafo Agya Koo de dankofo bi ase da bia me kan se mu ese onoma ye hyase a ye no omo hyase no etoda ye ma ye remfiri wonom enipa befom ebi betiawo bibedi nkonkonsa bibetwitwa wo nantini nanso sankofo ne na hye den me ekoso wa abrabom wa kanokre senye wadamfo bi o ma ye yi wadi wo wadwuma bi ana wo ye ne kane no a enkenei wankopra adwuma ekonkan echense adwuma no ti sankofo no yenkofo ada bia ya na wo motan yen wo mompie yi die mpie nkoso no ekwan so baabi ya na wo hye den ti Agya Koo de dankofo bi ase obo director Samuel Onyamiche Miracle Films odana se sanso eno obubo nkofo bebredin the likes of Vivian mo bedi demo bobomo McBrown mo ekire sedie ewomu se womu ni screen so nanso behind closed doors said womu se bi fa phone efre womu e motivate wonom oda womu nyina ase enura ka kire kwa me apia omu nyina ba bepie mu na wo hwe kwan a Roman father free Accra ebe pie mu kumase a na chese efe keke Agya Koo
se nkofuo bi wo ho a omo na so na sene ebra na mu oden ebra na onya aduane nie ebra na oto nani anento obi anim no san nkofuo no nso eboa no te na onya adaje bobo wo mu nyina din ka se wa waboa ne pen a wantimi amodin no opa achawo ema ne hawo sanse nipa ne dɔɔso enti enye den a nani bɛbɔ afa bi so abusua de me ka kyerɛ nyina nie moma ye nyina ye mfa adwumaden adwuma bi a woyɛ bia no fa adwumaden fa mpaebɔ emfa ni hankɔ ho na nye den a daachia nkwama bibi pa bi ebefri Nazareth de aba sɛ de enura ye de ani ko hunu ye sɛ edan a ye de emfie edunsia 16 years etimi anya ntoboase ne ye de asie ene nipa bi no mu pre om hu bubububu de akua nyame na nke wosan kaminya de kwa menya ene nka emedia nanso na ne refi sa akokɔ kra ani brekuo de ense funtum frɛfu denkyem frɛfu ye nyina ekuta fro ba akopɛ nanso ene nipa ye didi ane ye fom obia pɛso ɔkasa me na medi kan enya me na mitwa to nanso se nipa du ayesi ye komunika wo ye dan ebi bedi kan ebi betwa to saa na wiase abrabɔ ne tie menua emfa wo ntoto obi da sanse enhyira hyebre ene nkrabia ewo tumfo nyankopɔn nsem ekwan Agya Koo fa so okra ya obaaye no ebi anya saa kwan na fa so a okra ya obaaye na da bia me kan se nwe se obra hyase enye ya se na wieye wanya mfie aduonu 20 years eniema nkoye to bo kakra enkasa me fa sabu akwan bi atwa me ho ebi a wanhwe bedroom rebi no na kwan a wokofa so no na akɔwie oprisa na ankonwie prisa na akoda ne owuo ti de me kan tro ne se minua nya abotre na fama abrabo na obra na ye ebo no sabe mpraduasa akurukuru hwi ase ewom ebedrum rebi kombedew ebedrum rebi eniema bebre na ne wom eba saa ma eno nhyawden na koko anim pem ko anim na hunu se da bia me kan se we say Rome wasn't built in a day na sade etie biara no otumfo nyankopɔn ogu ahina hunum nsuo no se woni pem so obehira wo a woyɛ den a obehira wo sika yenya yempe menkasa tena se ne fa nsa hye odam rifam ne wo ye no bompaye gusunsuo wunya bia fa aduaba bi hye fam na gusunsuo na daachie pia watimi atu adi ne meka kyerɛ nyina nie enura afɛfɛde ekɔso wabra na Agya Koo di ne birthday na wo bie ne dan na no na mepɛsɛ mitwa ho mfonyin de kyerɛ wo na mede ye afutuo ema ohunu sɛ obrempo ahyase bia no ya na eden osikani bia ni hɔ asabe mpraduasa ofa no efom trasa enye den a ekombedew tie nei sɛ kom de wa eya fawde no tu obi die ho na hunu sɛ wo de kom na de wo nanso obi mpo onyano onyamframa mpo ne nsa wontimi mpagya empo na se de aduane besi hɔ a watibi di ahye nanum enu nti sɛ de wutie bia fa ne saa na emre sesa emre dane enye den a ebeyi enei wohwe sɛ de mesi bia fa me ho sɛ tenten a abranti a ye friend Mick eye Mick we na daroma wajudwa matare fefefe hwe ne twa kwan kuma se dichem so eho na abranti ne wo friend number 0592 442814 0592 442814 subscribe to channel no Djka Nyan Support TV na come for man foforo ni ja comment me da say I like it keso okay kan be yefie min kwa de me ko ya makan fifie enti shamo kwe mi be ye batefio be ye batedie akwantubani be ye akwantubani batubatenu ni muao metubatenu mi muao minimi sanka
Kumangwada Batetio, Beye Batetio Batenie, Beye Batenie Apatubani, Beye Apatubani Metu Batenu Miwao Metu Batenu Miwao Minimisanka Mankro Mamie Kumangwada Metu Kwanse Mikweko Pesika Befie Mede Babe Efie Ye Because na Bentio Brocha Brabo Sene Nyabro Menya Fie Diofia Amsterdam Abontin Bob Rebia Minano Miso Biemu na Pami Mi Mabieu Kofi Mensa Mama Mi Papa Mensa Mama Mi Dia Baba Kupe Uwe Dineko